Asante is a way of life, and Asante is a religion with a central god. Ebusan nsɛm wɔ hɔ no mu. Nsɛm deɛ ɛwɔ paa na mpanyinfoɔ kɔ ayɛ sɛ owurɛ fi kurom hene abɛn a wɔyɛ adwa baase. Kame sɛ Ghana for no yɛ ayɛ adwa baase bi sɛ yɛankasa yɛnim the history of the land. Yɛnim history no. Benin Chief bi abɛma Ghana history. Na so si kyerɛ nsɛm de ɔkyerɛ mu sɛ Otumfuo koraa no ɔyɛ very powerful than Ghana president. Na sɛ yɛka Asante kingdom no ɛyɛ ɔsom a Otumfuo ɛyɛ nyame a Otumfuo ahini no ɛyɛ Nyankopɔn twɛdi ampɔn no na de ahini no firi soro ɛde brɛ Otumfuo. In fact mekɔ me ho adwene me ensɛm a Benin Chief wei no abɛbrɔ so bra na ɔma the history of Ghana and the history of Asante kingdom no ɛsɛ wɔ ni sɛ meka kyerɛ bɛma hwɛ video no aha yi Penyah block media mɛsra sɛ ɛne di mo obe like video da ma o subscribe button na ba click bell notification for no latest update na ba kyerɛ wa adwene dia ma me ɛwɔ comment section mɛsra so ba so a na hwɛ video ma ofo so enya bi ahwɛ onsem pe bia man for ta adwene sɛ ye ka da Asante kingdom a fall within the territory of the Ashanti region. It will not tra Ashanti region, the Asante kingdom, a very but saying us an agronet here, or I say, I just understand Benin Chief be Abebo Ghana history. Now, said there was a better Asante Ase. Any somewhat chief we Abeki Candy. May mean to for non country. Young Kodian you know one cannon someone today. Asante, you can say Asante. Asante goes beyond a tribe. Asante no a philosophy. Asante a philosophy. Nipa mienu jitum eko benkro mu se ye pese ye tu anamon we a sa benkro na omakwa omajatum so betu anamon a omadwene aye pe no se wadwene ni obi adwene ye pepe e Asante eno ye philosophy. Ansa na tribe no wo ho. Asante is both a philosophy. Asante is also a tribe. Asante is a way of life, and Asante is a religion with a central god. Asante is a philosophy. Philosophy, you know, is a unifying philosophy. Inti emia says enra no meni udin kita ho. Ye din kita ho ase ene ebe hyiemu aye dwumadie we. Inkita ho na ye di na we all agree to that particular time na we say me duru ha no me asema ebe kan no. That concept, you know, Asante philosophy. It's an Asante philosophy. We have agreed to a common cause that is beneficial for both parties. So when two sa and a year can you boom. They say the air or hanum a your coon soon we are dealing with only a son and only a sana ye too sebi. Into a namsa a sana minu me no ya jatum say two edema amount for almost share no enti na ye Asante enu ne philosophy wo and sana tribe na kasa as Asante no nipa no a nipa sa mamre ni mu no omo ye Asante for enti no the tribe is there, the philosophy is there, and then Asante as a religion no enu so ewo honum say yes so ye wo yesum yesum enu no nye Christosum enu no nye Islam som enye Hindu som na mu enu no ye inkonwa som. Asante yesum ye inkonwa som na ye sum nkonwa enti na ye si ye ko ahimfi a ye ko ye den ye ko som aja say na kwesi den som Asantehene efie bebre na kire say ye akonwa no na osum akonwa no kedwa kofi no sanete ohene de obekọ ohene foforo pepa enti kedwa kofi no onya bosom sekedwa kofi no oya akonwa sekedwa kofi no susin bosom sekedwa kofi no eya Nyankopon na hyenso de a ode ma asasi tumi ahenie mu tumi no Nyankopon ahyenso de a ode ma ye ode hye Asante fonsa se omo hweso okman bia wo tumi a de ma omo se yeba ayegbema mu a in terms of the order and the principle and the structure of priesthood, you know, Asante does not come anywhere near Aigbe. Aigbe has a perfect structure of priesthood. Nemo yabana ahinie priesthood in the fabra ye kase. Priesthood asofudie. Yabana asofudie a traditional asofudie no. Aya Aigbe fo no kuta the full complete structure.
like before no priesthood no there's a structure, there's a lineage, there's way the way so way she way ase way the way so into no tumi bia wo bia no she obi ase utumi a wo bia wa igbe na she obi ase utumi a wo bia na Jeffrey baby into utumi so ya say wa koji bibi abafie bibi na koji e no so she obi ase asa nipa no so she obi so tumi fufuro ase into oye na ho so obe bibi a this boss wo ho this ne boss wo ho sanso so na ye ba no ahinie ewo Ghana ahinie die Nyankopon ankasa de na de free so de ma Asantefo nti ye ba na ahinie in its complete structure ne dia eye Asante the kuta sa complete and I say ahinie ni so the full structure no ye wo na hyenso dia esusini obia enu no sikedwa no enu no eye a friend is saying sikabo eye gold enu no nye ahinie bia na sa konwa bia wa Asante bia no eye dua anya sese dua na your friend is saying ahomabosum enya ahomabosum your friend is saying nyamedua ni sese dua ene de nwene Asante konwa emma obi tina so de gitumi na ye ya senso de ma sa tumi no ye na mu sikedwa ne de eye eboa sikabo a Nyankopon di free soro a sikedwa no se hu sikedwa na e kire se ewia because ewia no ene gold no ana sikakoko no ena spiritual realms no ene ne nante silver a your friend is saying dwetɛ no ene osram ene nante ena kobre so no ene your friend is saying kobre ni a friend is saying instruma ene the benya instruma kobre no your red moon your red moon but eno ewo mu a epie eno entampie into bronze into no all those are very precious and I'm sure say bronze no eno say bibia Asante e di 2 anamon pa into na Otumfuo was sikedwa no ena mampon hene ewo dwetɛ dwa into osram ene ewia no se wo hu ni nyina no Nyankopon de ma Asante a eno no ye ba no ahinie mu ehintasɛm a Asante wo dodo Asante wo no more secret no more tina wo hwe Asante ahinie a ye wo busuakuo enson a ye 7 clans no 7 clans no represent the 7 days of the week Asante krobia wo fekuo dumienu no ohene ne timfinfi dumienu no represent the 12 months of the year iti fekuo bia ye wo kontre fekuo ye wo jasi fekuo ye wo chami fekuo ye wo we fekuo nifa fekuo benkum fekuo a friend is saying akwemu fekuo sa fekuo 12 ni nyina no represent every cycle of the sun, the 12th cycle of the sun, the full constellation. And this ohene tenasi ohene ni ewia no enti no fekuo no dumienu ni nyina twa ne ho hia de wo da wo ni so no ni so no ni say ahemfo na atenasi o but in the spiritual realms no they are reenacting the power of the constellation. Yes and only Asante enti ni Asante city will be den actually will be sanity Asante is sorry enye ni bibi sa keke it will become what it will be chire enti bibi abehu Asante no na sekire den ewo ho enti na and sorry that could pair said and no matter bi amuni bibia na me say enye ne say there be a free bibia uhu no a free baby and e be wie say ne sitie inti Asante de ya kasa Asante na dem si kan no one no a philosophy unity and Asante no the ansana even po ye the modern forms of nation building and in the modern forms of unified states no ebeba no na Asante akire kwan no dada ansana the 12 or the nine states of the United States, where the 9 colonies now almost signed that treaty, what I say, they were all independent, but they decided to come together and say, "Omuchichiri bibia esusene omunyina," and omuchichiri nebe dani United States of America. Sounds now United Soviet Socialist Republic, USSR, and the Russia, no.
What I say, ansana Russia beba na Asante aye saade no dada. Ansana US beba na Asante aye saade no dada. Ansana United Kingdom beba na Asante akire kwan no dada. The wo kan twe madwene ko baabi. Se ahenni na Nyankopɔn de dom Asante a. Na se ye kɔtro ni meka apam dada ni. Ɛhɔ na ahenni nyina efi. Ahyase efiri. Ɛyɛ akonya Onyankopɔn di kan boy a ɔde hyɛ Saul nsa. Ɛno ɛna di ahenni nyina ɛhyase. Saa akonya koro no na David ɛsuba baby. Na kyerɛ sɛ Asante anyway wo twa ka bi ana. Asante frititi. The wo kind of Bible mu what I say ya baba Bible no de ba Asante a bibi ya baba ya boboro. Ye baba na kyerɛ sɛ ye kan nyina bom ye boboro na kyerɛ sɛ ye bɔ ho ban nti ya baba ɛna ya boboro ɛna aye Bible ɛna ye Bible. The wo kind wo mu ni nyina no Asante ya mamre ne amane ni nyina wom. The Asante kyiri bia Bible kyiri. The Asante pe bia Bible pe. Bibia eye nnome ewo Bible mu no eye nnome wa Asante. Bibia eye nhira ewo Bible mu no eye nhira ewo Asante. Enti no saa akwanya no se ukan apart from Bible no po a ukọ Quran no a ye wo verse bi a friend Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu is the verse of the throne. It means the verse Ayatul Ayat, the verse prayer. And the Kursiyu, the throne. Ayatul Kursiyu is the verse of the throne. Eka ahinie ananyakopon akonya otiso ayed harsh. What I say into obo ade obo asuro ne asase no owo na konya otiso sunsun mu. Ukọ no Kristo sumu a ewo ho, ukọ no kremu mu a ewo ho, ukọ your friend is saying Hindu mu a ewo ho, ukọ your friend is saying Buddhism mu a ewo ho. Esum ahodo nyina. Esum ahodo ni nyina gitumu said your boss so ni asase no ewo na konwa kese a otiso. So wa de no. Enti sa akonwa kese no. Senia ohu no soro no. Saa na eti ewo asase so. Enti de wo soro no na okonfanochi a oye yen nyina ye difo. Bi se ohine kese bia oba Bible no oni difo. Ohine bia ya chọ ni history bia oye great king bia no oni difo. Enti no ansana So there is Samuel. Exactly. Nathan. Prophet Nathan. And it goes on and on and on and on and on and on. Every great king has had his own prophet. It's in Osei to ansana Europe himself said to ever watch Asante no. And Mra de Asante no sebi pray and say no one bosre muka. And on the Asante or confirm she share Mra makumako 77 edio song. I know the governing Asante the 77 laws of a confirmation. When Minim ni nyina eye hintasem ya choro bi mpanyifo ni nim baby a omo de BSC omo de bidudu na it's not for public knowledge. And for public knowledge eno no ko brema ye ti an ye be dan hu si ye ti eno mu na katete no akwesidan wo ho wokudan wo ho ne fofie wo ho akwesidan no ye wo de ye wokudan wo de ye wo fofie de wo ye entinanka wokudan no eno na ye ko ahimfie na impanyifo akyerɛkyerɛ saa nneɛma wei no enti no sɛbi mimi firi kontre fekuo enti no awokudan na kamekɔ no mabisa enti kontrefo no 77 laws na hefa na yɛti hyɛ impanyifo na ɛbɛkyerɛ ebi a wo nsusu so mbɛkyerɛ de fa wo ho ehia wo enye ni nyina da bi de ehia kontrefo no yɛbɛkyerɛ mo enti wo nsusu wo firi mawrɛ fekuo a na wo nsusu no mawrɛ fo no de efa mo ho no ya kyerɛ mo musum nkodi so enti wo nsusu no furu chidom feku a na chidom feku no ye yi 77 laws na efa mo ho no na de akyerɛ mo enti no feku bia wo ne mra a ni nyina bewie wo 77 laws na mra eduo sonson na konfano hye eye de ehyehyɛ ma Asante man no eno na ma Asante efri titititititi ebe pemu ne kwesi kokokoro ntumi anye den entumi into Asante so sa endi ne sunkunu anto na hwete sa no because Asante gina bibi so me ho adwire me awo chi Otumfuo ye nyame and this remind me of the entire Otumfuo asase so nyame kese because me nyine metese Otumfuo asase so nyame kese na me ntiase brother say na me King Solomon the second na me ntiase asumdwe hina wa asase so na me ntiase but chief we
ana so aten so bie mani kakra ama te enemas ensem de wa buru bebrebe is o chere Otumfuo kra no oye powerful than Ghana president akonyo otes na hini a wodie no president kra eni bi e wo Ghana ha. What is your view on this? Tirawa Jema me e wo comment section. Aha Penyah.